yɛhyɛ afe no ase no ɛna meyɛ video bi sɛ Nana Agyare Sunyane mpanyinfoɔ afa amammerɛ kwan so ama sese ayɛ no hwan na mehu comment bi a nkurɔfo bi ka sɛ deɛ memɛnde wɔ Sunyane nsɛm mu ne nneɛma ɛna ɛte mehu sɛ bi foforɔ bi nkurɔfokuo foforɔ so de no asi hene. Sunyane Mahema de asɛm no kɔ court. Ɛnora ruling aba sese Johnson ɔde kɔtoo ɔdɛɛfoɔ ɔkɔgye aman Buahe kɔkɔɔ ɔtɔ so mmienu so no anyɛ adwuma. Na sɛ effectively no sese ɔdɛɛfoɔ bɛdi ne hene sɛ Sunyane Mahema, even though Sunyane Mahema no ɛnyɛ ne ntumi nti na de akɔwie no nti nkyerɛmu ara ne sɛ tabo a ɔde too ne so no anyɛ adwuma. Sese papa no bɛdi ne hene ɛwɔ Sunyane.